Sa na mamenka enwumi hu asem kakra ka bi so man on sa enwum we no okeka nsem bi wo na nsem na okeka wo mu no ne ba bibire nti ase sa ose kose asoso ansa ne ba kwa ajebi onenam oja madu ase asem a woka no okoromansa be ma be kotakwa kose on se ne enwum no ni nyina so ye kose chese due enipa hawo a ye namu ya mane ye namu ene o ka se asoso ansa ya anoma o ya anoma can happen sabepepe o ya anoma na anoma no ne bakwa ajebi ene na moja medu ya ase asoso ansa ya anoma oda eye oja medu ya so so ahu na ne bakwa ajebi kotide ko ne nam oja medu ya kyerese eye asoso ansa wagya ne bakwa ajebi ho so okopa aduane abre na di ena aka akoda no nkonsa no manso omo ya omoma no oni ntaban ebi kro ho mu ni ani de owani nso a oni ataban intine maame akọ ne maame maaye ena akora no wo pere wa pere wo bo eye ni buoru mu sa no abeto oja bedu ya nase eho hwan na ekopeja no ne maame kọ akoda yi nso apere ekom de no wa pere sa abeto fom hwan na ekopeja no enti wo se kose akoda no kose ne maame eja ne hokọ nti wo hwe ne story no a efa wo wuo ho oha ohyawo eni ne su a nipa enam wo ebra wo wuo besi enti akoda no maame eja ne ho ma akoda na beto oja madu ase a osu ho nya hwan no abepeja no onya hwan no abeje no enam se ne maame kope bibia bedinti eni akoda na ewie ye ewo oja madu anase owie no de betoto eye abrabo ho wose okromansa okusie bema be kotakwa na de enti odi okusie ba ha se okusie ohwe no mpia wia okusie pia nadwo enti onipa dasani ebe kotakwa takwa ye ebia yetu gold wo ho na ankofo bebire nso kokotu galamse na galamse no nso etimi ekunipa na nso enam sika wo penti oso woko enipa eko wuni mo wuo na won so wo kosia wo enam de obedinti enu nti de nipa bedinti yetimi kọ ohaw ne amane bebere mu enu na ama abrantie bi agya na gyanne na ewo fi a watu kwa se okopa bibia bedi wo potakwa ehon so timi kọhwere ne nkwa wa ama bi mu abusua mo kanse sa inti pe okusie mpia wia samara nko onipa da sani da samra no so no so obi ka so okota kwa ne sani pa no wasini bo aso obi a wo ba libia wasini bo uni agodora wontimi nkota kwa fi sani pa wu enipa hwere won kwa nipa epirepira enso wasemeko so eno waka no wo timitimi obi tete anyanka owo nti mafadum na we dia abotre kose nana Amakye wase kose owo de dom no ko ewi asimu obata nene babedie paprani wa yeduma osika chinuma di diemu nansu uwa mania wa prenyeni yesomo mami diare wa koda baby anti mansasi mami se wa koda baby basa chese enyumu ewa hu emunsam no chese mutise mu edu enti uhia se obi ebe break ne down ama no atimi ate ase